Yɛ abusua odum gya tutu gya gu bema nie osotole adole ɔmale kyɔnwa ɔŋɔŋɔŋɔ ɔne me a ae ɛnɛ no sunsum ɛfɛ ne osotole no ne aba ɔno na ɔba a ɔde to fam African world because Nigeria na ɔyɛ dɛn ofiri ayɛ a da bia meka hwɛ abrabɔ mu no mfa wo ho mmɔ kuraseni sɛ ɔde wo ho bɔ kuraseni a wo nneɛma yɛ basaa wahu sɛ ɛberɛ a yɛwo Yesu no anyansafoɔ Bible sɛ the three wise men ɛna ɛyɛɛ dɛn ɛkɔhyiraa no. Wahu sɛ hwɛ asikafoɔ no a mo papa nom awu no, mo momfa mo ho mmɔ nkurasefoɔ no. Wɔn bɛtetetete mo ntam o, ɛne asɔfo binom. Wahu sɛ Lawrence ne mma no, wɔn amfa wɔn ho ammɔ nkurasefoɔ, wɔn amfa wɔn ho ammɔ asɔfo binom nti no, wɔn yɛ wɔn papa yie peacefully a mansonsɛm biara amma so. Onipa biara no wowɔ hɔnom a na Nyame pagya wo a, ne anyansafoɔ nante na yi nkurasefoɔ firi w'abrabɔ mu. Osotole the great Adole ɔne me a, Nyame nhyira wo. Stay blessed.